Nesia, if you want to say basically more, a better part. And a chapa, Asante Mamponghene, a year and a yampo, I am fear, and Yajina and Nina, I sir, no artistic get us war. Asante Maura, Nikita, Hine, and a what in an animal war and seating. A Yanibricasia Edema Asante Mine. I Yanibricasia Edema, I National House of Chiefs. I Yanibricasia at the Emma Asante Mamponghene, did through essence. Daasebre Osei Bonsu your tosbe no one yahire ade a ye bi a che fi shaba so ha ene akire ana na de bi aba ebeto yen ye ya brenya bon pa ese ye ba hu bi na ka asa ache Daasebre atena akonya so be se efisia adwenu enkro 29 years enim ya Daasebre Osei Bonsu elbetena Asante Mamponghene akonya esom woka empenfo ache ye e wa Asante Mamponghene sikadwete akonya ne so a Daasebre Osei Bonsu ka nipa enso ya ma chare ewa akonya nso ayem na sane enhye etienom sane pelifo anya ne sa ka anya fe ye ye akire amamra ene amanem se ampa asantema wobi akirem asantema awobi ekam esa sabra akwase benefita ebetu omedo na kase na bomo hye abetu omanka na esonom na yade asantema ebo ebra adada Sabre ya masanso mi Madam Roma ohwe ewo Adom TV so na nananumo egusu a omoba na omo afede ne kwa de hebefe amame ni amane ana Madam Roma ana kasa omo ye etisa ohwe ewo Adom TV a yako achiamefo ni ani achiamefo akodi nkomo mini dia jama nso chiame Madam Roma wodi ni dia chiame okateke chiame ko bra tawia na bajo oyin bena Madam Roma wodi nebe Madam Roma bajo therefore amo akwedi Central Regional House of Chief President on okateke ko da not the mine hey like I say there am I ni dia say there aja yani na akasa mo nipa ana wu oji say ni dia ana kwa Madam Roma e ba say you no maye amamani amane amana ye fetan say mu ina makambo na mo de aba mo ba ye say na musi hu na asifa Madam Roma ba ya ye ahina yi but we yi there o ye yi aye so bokra amahene fo ama be hina so mo abobo ho pa so mo bobo mo no ma tele ma bi ya kama and we see Sabe ya da sipi sabe amahene ana aba beduru aseye sese ni de we de amahene betame kan sembi se we de se okwohe ba bia obi ebe free mu a nipa ni free mu a aye sa ni ukuo ana sa nipa no omo na sie no na we mama yentie sa obia we amanyoni wa amanyofo na sie no so oye obia okwa sori owo osuma onu wa sa esumfo no ana sie no na obia sabi oye kremoni a ekremofo ne yesie no obia oye ahyawo ni wa ahyawofo na sie no wi ni wa wi fo na akasa besie no obekwa obeba na tinyina ye wo ya na wi fo na wadi omahene ana ato ekise we amahene doza amahene ba kwenu ni badomu a etina chi a omoba ayini paketwa ekise bia wo hwa kese edom na etina chi a eba no ono ebe oda pakem edu amudu na apakan ne momo ebi asia obi obakọ akọ odefo na ni achi no debia we sefra apakan nim anu aba edu oba no ma ba metrasi na mo hwe no na munya hunu se ayama na ayama ese mi no pese wo mu sa za ti achi so ayama ayama edwe wo yes ekwese ya afei mo se omu nyina to aso kakra ana efeleba eti amahene ana moto afi amahene ana wadawro ma omo eti esi ya me no kase wadawro ma yekuso Mrs. Osei
Because we're not our mobile. One way say that one of me. One way, and away, and one will get away. Now, Mebajo, Quebec, get one in the same. Now, and I can see I can tell you, open a Bombay. Yeah. And I just someone there. Bombay, na pizza. You come here for na pizza. Bombay, for na pizza. I don't know how to change it. I don't Bombay work to find it. You come here for na pizza. And I say, it say, I feel now about I wear Adom TV. Na Adom TV na be here. Nigga say, you were Asante Mamponghene, Mamponghene, and the dirty year, and I were, and I feel now here. Send an animal transit, aha, and a year channel animal. Adom TV, and another transit, a mobile effect, a mode, and sign over and animal, and sign away to me. Annie, Eti, Wadauruma, aha, almost so many transit. Ezay, a hanging on Abakama, yeah, Abbey, Yanko, I won't from Oba. You're going with me. Yeah. Papa Majamo so na Machia Motie for Nanso and Numeri. Meeting the Jamanso. Now, one area one, a Bessie in the background in the Casa. Mayor Ernest Yao and him, Member of Parliament, I'm a Kumau constituency. Now, and there, there's Runko, maybe a breakthrough this year. It's an enemy of another form and a party and Asante region. MPs are Wahajina, the Abeja, Yura, Dr. Mahmoud Bawumia, now on so Abeja, Yarufa, and then for that for me.
Wadaruma, a Yoba, just who you might send Wadaruma, or can't you when I walk your walk a teaching benching? Abahanumwa, Nina, Asam Cassia, Atwa Asante the silver stool in the Asante Kingdom, and at the GC, and now GC, Asante Amania, and Mampong. Silver stool the form. And Ochna and the Ponkesia and Wall.ca. And then the last one day, Yenayaba, Abesha, Daasebre, and then Yame Atun and Safrano, Yenaya, and Nichia, Ahua, so Edia, and the bread to Akun Cassia and that form. Ayoko, Abusianaba, Abijam, bread to Abusianso. And I should be Saturday, Mamma, Dr. Isia Asante, Daasebre Osei Bonsu, Dr. Ye Asante to soap me as some look I say, no Enkane, Abai, Futu for Yana, Okasa, and for my abominable answer. So, Doctor Isia Asare, our Dr. Kwaba. Here now the kind Daasebre Osei Bonsu to speak. Daasebre from KNUS, and deputy communication. How be the here on check? But one question, and if 25 years of good course. If you watch us on the Cabo Moon or the Bibiama, I have one and said, Baba Henanano, and of course, why are you here in the Pepe, not in Cabo Asante amamrane amanie na etwagu. Kwa be betimi afa so ahyemu kena ama enkyiri ma ba so betimi akoso akramu sa. Me fe. Say we na kire say Asante fo e wade. We ebi si ba bia te Asante mem. Edura me kwa yie bi wo kan. Ya pura sora ne apo. Ba we de oduru ha, ya cultural display. Yeah. But I say anti Dr. Isia Asare, and I'm just saying, I know AD and Commandum, AD Panipa Waba and so Afei Anna, Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia, and so Abba Bedroom. Yabon Elizabeth me a tree area bank. Dr. Ria to me, I don't know, Akasa. Nananum, Eddie Amamrani Amania, Anna Ekagu. Amamre and Amania and Ekagu, and what Asante Mamponghene. Way and a tre Asante my susu. Way and a tre Asante my su. When am Asante my Asante my? Me wa I can depend upon no that Fair Wages and Salaries Commission. I know. I want me check. You are not going to see Asante Mamponghene. Nipa Agra Memo Aquaba. Yemo Atras. Yeah. Daasebre anaka esua ye ne suo eduremene wotina nanam ewo akurai sana eka wankasa edefa otumu se ya hwira de na mamini kan emfa enchia emabusuafo nyina se mayenya ho yakọ Mamponghene ya hwira de Asante man hwira de na de odam ba kope Odam ba kupe yenti America sa ne se wadi djuma bebre obi a on kasa mpeja no ba djuma de wadi bia boa Mamponghene pa enimu afuto yemu bi na futo ene na kwankyere eka hu bi ene yedru mpempen so a yedru obi a oni na dinkita hu bia nim se empo na konwa ya konwa kase ni nyina chi na obra ne wase ni yenkuma mpo edinkita ho ekasa enu ade ba ko a yemu bi de be fi no yie papa na ye bompa ye se nyame mfa de kransie mema buafo nyina so awe chichire Mamponghene Asante man nyina ya hwira de modi obi ka ye amanyo sem na moyem wo hwe amamre ni amane ya etwagu wa mu a
Pabana did is a bit to me as some. I'm going to team here, not in Chima, about to us. But I just always have some question. Maybe I say, I'm Mamma Mania, a jumping. Probably bet me for some in Chima, some at was what Shabu can answer the winning name. Who said, Nana, you'll be a unifier. Or a unifier. Na Sanye, Nanim Penny Indie, Ninanamon, Joe, Esitiano. A day the Pepe, we are Nipa, a Hodua, Binumfia Broche, Amayokua Hodua, or you'll be a no Jinipa, well, it will be a feel comfortable so to be banana in fear. No banana national in the Betu Anamo. I adhere na Fepa. Jidi say, I adhere him for I can now to Missia and to us a very poor pass or ye unifier. And to maybe a party in some crano. Actually, I suppose then you probably be a good journey to a Adam. But I say, okay, and I can't want to meet you. Or the Nimdia, the Yansanso. And the Becca Sachi, but I say, oh, Benjamin, attack at the Panipana or the fair wages and salaries commission. I know. Now, I say, before I felt some other beer on so what. I can see me someone, many a year honorable, maybe Sawa Kumse, Cane Fisheries Ministry, Swafana, Odano, Mammy, Yamakama Basantama. Yeah, Adom here for so a show, almost so why I fed. Adom, there's so much our winning. Yenim said Daasebre eti na odi odo ababe pia Asante Mamponghene. Daasebre unim ne say. Daasebre unim ne say. Me da say once again me chia mo etiefo ene mo ahwefo. Echia eye otufo osetutu na nkasa na echia eye Mampong ahemfo omahia hu ahanyina Nana Mamponghene de oyobi adamfo oyobi aba eti minim ne se woye eja na apart from ono no so no mene ne hema Nana hema so very close relationship enuti enam ohema so na mene ohene na akasa Nana Daasebre Mamponghene efa yanko na mini ha na yedi na wochi no eti meti se na wochi ene ebebe na nakra bia no na wo se kwan bia so na mi ye bia mi jai na me ba ne na ye bejam na na ye ja no kwan fefe san se oye ohene primpon kesia odo ni menina na oba no wode wachita for ba san so dua kwa ye boje oso na nya sam kitwa me pa choma fa me chita ni bia ma se minisa ahifu ye de aha na kasa ye madeda eti usa ko fa do mo be ka ho ana fi obi anya baby fa ni na isi but natural love baby a medu bia sa na obi aboje me so na me ba ye me nwanwa kakra na me nim se Adom nim sa but ne me hu se Adom nim ha wa kom se pa na income no mo ka no mo pa kire se income na se ni na kire se after me call December 2024 election for my fourth time I meant to me uncle through no e man me ni na esu frɛ me se makukudro ma ho brasie odo me woman nipa na me wotima na me sambo adwumadin ti omoje ni se yi the current national women organizer no onko biom na onko biom dia omu hia oba kukudro 47 me na me bra me lead party no it is a wuti incoming na ya national women's organizer incoming no mo ka na oso agi atum so obako oh I was say me jitum say me kwasa say party ni na yesom yanya ka say tire enti ya yenja echeso aye I was say me to me esom party no say the na fata na mahonde ni sika menyense biara no I was say me to me the ko Ebuama party no esamba power because our kumsi MPP na mama ya our kumsi and so me so much atum say me ba be ko okopa na ya chi power ama MPP come 2028 ene enkomo de ebedi bi pa o de me nya o ne ko se echi let us eti honorable maybe our kumsi
and I say no Edin Komodo. Sabre ya me no ka say ye de ewo so ewo Asante Mampong. Wo hwe Adom TV. Adom TV a wo hwe no. Na ge say asema esi Asante Mampong ane wo. Na sabre wo hwe oba wo gina me nchen ya. Onyo oba ketu a wo hwe ono me nchen me ka say na ye pe. Wo ye Asante Regional Women Organizer. Yanko ni nchen. Ejo ne bobo ama no ema wo muti. Yanko ni ko busa no. Ma me ba je wo ni sen. Efremi na na Mampoma. Na oye dia wada Roma. Me MPP Asante Regional Women's Organizer. Your friend no ma bo abofo and I say me na mekeka ma no bom wo MPP di mo region mo ase and I say Asante region ha. Wada Roma we dey me di kan ya ba. Nana ba che wada Roma say Mamponghene wuni mi kakra. Oh, Mira, Daasebre Osei Bonsu. Onyina onye yi mu. Nana ajakuma du fie a oye Mamponghene ode ma yese nua prekope. Enam saa sunti ama papa so ede ma yese ne ba prekope. Bibia ni ho a yeye bibi na ye beka kire na o ma ye futuo na de wo se oye boa bia so onye moaye. Eti nana de efa ne se me papa e na eda fom. Mo Madam Roma ajawo ba ye se na si hu edwom ne si fa Madam Roma maame. Sane nana sitie no enya me nwanwa free say oye obia papa oye obia nana oye obia ofa. Eti edom no a me hu no enya me nwanwa bebre onye obia oye yiyimu menim se ebe chance kura free sabre ya kwa ochina so edom foforo so wa akira e ba chese onye obia oye enyimu party A party B enyina one etena ye nyansa ne nimdi anyame de ma no no oba ne nchen a oche ene oso nya oche fa ma oso de koye de wo se wo ye enti de mi hu enyame nwanwa kura ye na CP ane Asante Regional Women Organizer ana ono nso ene na twetwe enkomo nana ma ampoma ana ono nso ene ne atwetwe enkomo ewo Asante Mampong nana Mampong dot yi ana ye ko sabe yanko na samba foje mame so enti ewo hono mo yanko na samba foje so wada Roma yanko che ba grafri no ewo ye kuso sabe de ahemfo no ba ne kuso eba na political figures nso eguso eba eperifo amayate ase nonsia eno mbe ye ufusom edi ama Daasebre na sa nonsia no eye Anglican asafo no emu perifo ni asore no ene ba be ye sa ewufu esom no ede ama Daasebre Osei Bonsu wono mo etra nonsia no ba omo bia nko inside obiem enunti omo eya ufusom de mani wia na omo atokunum nyame adoma wo kyena enso akwanya be wo sa manfo be hwe emu na ekopem tumienu pa mu no ohwe ne mu se otumfo ose tutu abebio eba bedru a Ghana mampani ene na pamfo ebeba na fe eno so no efiri sabre ne kɔ ne de o kyerɛ se ekwan emma obi a obese okɔ na okɔtwa mu no enti sa wo pese okɔ Daasebre ne achi a efiri sabre ya ekɔpem mo kyena eye tumienu ena sa akwanya no ewo enfo de ebi aba ha papa na akwasi me hu se emperifo a eba ni nyina no ase said enra Asante Regional Minister ene na pamfo baaye no ene so ase MPP for no mom na eba mo minim se arrangements no sa na emperifo ya no uja se obaka ya bra Asante Regional Minister Dr. Frank Amakwonyere eba ye Mampong Traditional Council penfo na so ebe gbo mama ne enhye penfo ade agu akwam no de tudwa ese eye enede ne ebia na ono akase mu ne penfo entimi ama esa so mpra kwam ede ma nyame ya do wokyena His Excellency John Dramani Mahama, the Vice President of the Republic of Ghana, Professor Nana Jeno Bokwachman, any other government officials here, Baba. The Tonaka Sabradi can say, and then a Bianomo and Tiaman, who end this in Penfo, I want to Mediasia, Nassina by Dr. Frank Amakwene Kainum, Nanyan Wapaya Kwanso, and Penfo air to Aquamonia to a Senabaya, or Chnada, or when you have to me, a Kama Penny, His Excellency John Dramani Mahama, I will not be about Jumedia Asset. Ase etomo a ewo ahemfie ne yem ho no adosu it won say ahemfo ni wura ho
no so obetia akɔhwɛ emu no awie bia ɔmo chapa ansa no papa opo sɛ ebredu sɛ bia security for no bɛhwɛ na ɔmo yi nipa ni bi apie ana sɛ de aduro ni bi sa na bɛyɛ o sɛ ade ba ko so yɛn hyɛ no sɛ yɛwɔ abusuanum ɛne wɔ Asante Mamponghene ɛyɛ bretu abusuam ɛde sɛ abusuanum no nyinaa ɛwɔ mpata ɛwɔ ahemfie no akasa emu eti ahemfie no akasa mu so da ɛhyɛ da ɛnso saa eti ne yɛhwɛ no sɛ nka apolisifoɔ ne bambɔfoɔ no ɛbɛtumi ama kwan mu ada hɔ nom kakra sɛ mɛ nananom ɛɛba ɛsɛ sɛ Asante Man Council for Krata ɔmode ɛbɛ no ɔka ne sɛ ɛnnɛ kwasiɛ dɛ ɛna nanom ahemfo yɛwɔ Asante Man Kumase Asante Mamponghene nanom ahemfo yɛ firi mmea wodoɔ ɛbɛtumi aba bɛhwɛ Daasebre Osei Bonsu ɛne akyi no ne di ɛnkra yɛ a ɛtwa toɔ ɛti ɛnɛ de yɛnim sɛ pefee sɛ ɛyɛ dɛ ne a sinya wodoɔ bɛdɔ sɛde yɛn nyinaa yɛhu no awoyɛ TV ɛso ɛti ɛsɛ sɛ apolisifoɔ no ankasa ɛna mmoa na ɛkwa mu ɛntim na sɛ ahemfo no ɛkɔ a wɔkyɛ asɛ wɔtumi afiri hɔ nom abɛtena wɔn bata ase wonim sɛ yaka sɛ yɛduru bɛdwama ne yɛhunu sɛ ahemfo kyinyɛ ebi de dabi ati ɛneɛ sɛ wohwɛ mu a kyinyɛ no ahodoɔ bebree ɛna kyɛ sɛ ɛdi atwaguo amammerɛ di atwaguo no na mmeranteɛ nso nam mu na ɔnɔbo kɔbi ɛyɛ takrade mmarahyɛbadwani ɔnɔbo yɛmɔ akɔ aba ya mede wɔdo na opposition kora na ho ɛfɛ saa eti kane atɔɛma ntamu soafoɔ ɛne wɔne mmarahyɛbadwani de mɔmafoɔ takrade ɛna aba bebree sɛ ɛyie no ɛyɛ ɔman mu ne nyinaa yie ɔnɔbo yɛmɔ akɔ aba ba Asante Mamponghene deɛ na de wo no odi kan Mamponghene na me papa ofi na me ko invest wo papa firi Mamponghene ɔyɛ wait sɛ efie kumafoɔ no agye wabɔ so ɛsɛ efie kumafoɔ no agye wabɔ so takwadofo no wagye ma wabɔ do na Daasebre mekɔ university no na me na merekɔ abrɔkyi enti plans change no na ma mentɔ forms enti ɔnnɔ hwɛ ma wɔfa mɔ University of Science and Technology. Into that relationship has been there for a very long time. Ever since I'm a project director, we university, I started to be a politician. Maybe be urging me Fedo, or buy him the same thing. Maybe the business that's there for modern mass with Chumna, Pepper. The honor in the immediate daughter of Bawumia or buy. Much or do. Naja say asemu ensi dia efie de wa nyensa o ye papa East bia modern day dey show up nto ya dey nti area afu de kakra di ma afan na Daasebre su do bia nim do oboa otu for papa wani dwumedi pa na se dem not da in the water form da se nya eba na ye be no bi e de na na sabu for jema som Dr. Bawumia aba betru oni ono hwe ma minya form abeko school na oba ye no arrangement ni ade so hu ne say oh ye e hu de dom so papa baby abefe bia efia pa do ni nya anya ara ye ma na well organized e hu de gidigidi sunia in the boy Sunday na hwedwuma wotumu aye nti oye de pa de arrangement ese we nya wotumu aye na hima wa hwe ma bibia wa tutubie honorable yada wase eti honorable Kobi oye takrade emra sebedani na to the former vice president enkomo no opani a ogina me nchen eye opani bia okay eti yebeto aso na yedi enkomo abra yeguso asabre doctor Alhaji Mahmood Bawumia ene ne dom ena ati edwane mfimfin aboso saa no Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ene ne dom ena ati eye edwane mu aboso saa no Edusiboku sabre penso ayedre said ye hwe ani mu say ye ne be ye no ugiri say sa na ko aye na dia no kwasa on ponso adre
di pepesa apena empenifo no ababedua omunyina ebo amadumade ko etidia na mansan hwehwe no eno na adu so yi ze o ze edwam ayi biti nipa ekọ eba no chesampa die na ma asanteman ehwehwe no yensaka de betinaka no ko die na asanteman ehwehwe no yensaka afi edom na frase eji nsemo eba na wotweda no ebuso eyi yoyi anadoti ye imu de ase e kakra nso afi de ase dom no ba na eba on se na wotweda no ne ene no esusu aka dantamo na wotweda no na ja kuma di fie etna apaiso ena de woti efikasem enti amani ama asesa onse omina akọ a omuriga akọ egwakọ tia no no masa abatena edwom ase enti ama nsatai bebre aba enti na ama aye no komposo no edwom no abedu ase no enti zawhwe a obi aba obowra hifio ho na wakobote so akọcha na hima ansa no aba edwai aba abatena ase enti edwom de ebi wo haba Adom de ebi wa ha Adom e wa ha sabre mehu se wanchi e manhene wanchi manhene ni fekuo e na wonmo eba oba no tena paka mu wakọ akwakwọhwe yewura Daasebre Osei Bonsu eni enti e na ode ani de atwato ama no wafiri afa na woba aba betena se afa na wanchi manhene woba aba betena se enti sabre die wohwe mu a eche se enya asem keto akra enya asem keto akra ade ato asanteman ani wanchi so eka asanteman oprekope enti ayi ayeyo no enya ayi keto na ye ka manfo se wei enya abrempon ye wei aye dotiye wei aye dotiye yaso ni pa bedru eti the Asante Regional Chairman of NPP, Owura Bernard and Chibu Esiako, Yebane Sabrane, a friend of Chairman to me, and so Eka Adom dia. Now, Omudi Dr. Alaj Mahmoud Bawumia Echi, and so Abba Bedu. Now, send your Adom Airport so I don't know. Nana, and you're the kitchen cry. Sir, okay, sir, I'm sorry. I'm sorry. Is that over as on your gun and and I'm sorry. I'm sorry. You're going there. I'm sorry. Dr. Alaj Mahmoud Bawumia, Egusu, I want and Chemia, what church? Nananum Iron Four. Saso ana aya amakom hinem na na me fon kaye so aka so egusu etiatia na ebenfo epopopata so ade amobo na mo so atimi atenasem na sane ye kebeko so asrem ase apolisifo no emboa na aya ayifionom no emu atimi ena ho ayifionom no emu atimi ena eti wanya former deputy speaker of parliament Adom TV ni wo ja kwa nya yi